Yanko a year and Yamahodemu and Simo Northern Electricity Distribution Company 20 years and NEDCo. The more you might afford the Kojaya Bo Mutim Biabo and say, yet, 100 say, what they are two penny for them so opinion or no and managing director Osmani Aludiba Ayuba opinion said ye Juma Wayan Sweni no, a man NEDCo Jumana Quad echo from Timpany phone to know, or my any more, and ya they say what to into one way say, where you want. And Krate Bia. Titrania Wada Senior Staff Association, William K. Asari, NVR Divisional Union Chairman Fuseni Eji, Echreye Edekoma, Ejmaifa Wanum Ewa NEDCo, Ejmaiko Nimu no Wachrese, Managing Director Sise Wada Ejmaiko no. Nini ebi egu NEDCo Ejmaiko no. Emani boni na soto form no what say. Oye nhyiamu opepombo so mene de toso nsia. Edukosi opepombo so mene de toso edu. Ya ni nyina no. Wonsam ene se. Managing Director Osman Ayuba ono ankasa mfiri ni pemufa ni dibre ento anya saade a board of directors no enyini mfiri ho ansana bosumi yetwa mu no aba na wieye nanso won hawo a wode kwato mpanimfo animu enyade a wotieye senti enei adwumayeko no ede kojan ebobo NEDCo asoye awodo a ewatamale wa yagaba nandom techiman pusiga Boliga ene miamia ekeka ho service centers a ewo omayimu nso oye ne sa pepepe onsem nyina ne se managing director no kita ho saboso me yedikan afempe no ene dunkunu mu ena wode sa dibre no ehye ne nsa se nkomeboa ena adan adwumayeko no esikasem na nso obaye enyade a wo mu humpuntu obia senti adwuma wode hye ne nsa no wantimi anye na bribia sika ba adwumayeko nim no esote senti Ojidi yese dwumedi a wofa ne so medi no enyade a obetimi edi okoso akire mu se kosi ebobosumi ni mu afempinu ne aduonum yenum no na NEDCo ede on suppliers ka Ghana cedi opepepe baako akiripo enwotwe 1.8 billion ye adwumayeko no epem so obetimi achia